abeto fom opani ya fa ye glass kakraka no so wate ase ne de ato fom wonom ne ahwe ne yi pane na firi emfuturo nim na ye de pane no ba bi etoye ne ye fa ne ne ma ewo mu no na ya bebrobo ma be yi mu aha ba bi ankasa ehihye ne ade ehihye bia ne tutu ho nyina ne sakeka ne ma sie ni na se ye de anya the right information no enti Adum TV because Adum TV I will say ya ye die mu type my comment section ho no na me kayo say ena 16th of March 2026 ye de Nyankopon twede ampon ase say ena nso ode ye nkwa ache ye na ye nyina no ya bai aba be gina se ba akofo ye mu ade na ye de aseda a eni kabia ene koma asafo awurade na me kai mu say Adum TV social media handles no some amonitia dem ye ma ye no uko YouTube on ma Adum TV na wa subscribe na wa like na wa follow na wa comment no so afa ho na ya kenkan e di amount kama na me catch you say ye Facebook entertain no so ho no Adum TV ye wo ho no ma che say ye twa de egu ya esoso wo ho na me say kai obiem say ye wo TikTok Adum TV ye wo TikTok ho so no u follow ye na wa like ye de bibi fa honom na nese wa comment so de ayede de amaye ne akenkan ni nyina de amao kama na ene migina ha se no se manima ye serious ase mani age kakra se me rasa ho kakra minim se show yimpo no ye betumi aya because I don't know what's wrong with me to be honest I don't know what's going on because ye hwen sama ye twagu e wo Ghana ha sei na che se se kutu se bam ene ye ka no ya sante sem no ye de bi begu ha ye twabi egum na wo so fie obusua panyi de ekoso wo ho aha o papa fie de ekoso wo ho no na se waboabo no wada ama na se o de ahye se busua panyi di nkwa asem bia mo na mo de ne susu mo pa mutimi bono gallery e ma ne ko ne ba bi mo peso am so busua panyi de nguase aba enye hwe ye betena so ya ye de hye no e be fre na kodem na ye tu ne fo ahwe se obetia na minammu na me hwe fidi tentan so a me hu se pa bibia beto ho ade na beto ho me fa mani nkwohwe a eye Charles Kodwofosu ya ye legend ba ko pede de lumba ma na release ne ba Kelvin ni nuamo aka na release press say almost ya de ekoso wo mu fie ho no opapa wuo ene mu nsensem ne maame cross ne maame de ayo ene de ekoso no ye omo afie nsem wo ma busuasem eti ye njai wo mu na ye mo omo bre no wo mo na nka omo busuasem no na emfa omo fa yie ento yie eti ono maame so madwenche ame so me kan se Kelvin ade de wo kan ye no well unu so papa ye public figure de wadwene ho ahu sa papa kra no enke ye excellency John Dramani Mahama enke o mayama ne state barrier because of ekoye families ensem no ena ma obi a twen ne ho na munim se mu papa ye legenda wo kanda de lumba wa kan ye Ghana for wa kan the entire Ghanaians o my muni nyina de lumba ye japade eti statement na mo de aba abonten no me de men ka se eni kwan se mo de baba me so me ka de afa Adum TV so ma de lumba ma ne ma mo ho ofe muni mo de ama mo nya mo ho ntiase se your father is a public figure onya mo nkwa mo de osa da abusuamu aha eti de lumba de na asama bade ye nyina Ghana ni bia ye nyina we ya asset ye japade kese baako eye Charles Kodwofosu a owu ya abusua ni bi kire se wo ma hu ni body mpo na nkampese ye hu ba bia ye kokosie no ye nim se ye mo family issue ba me ma eye Kelvin ni nua mo mate ase se that the lumba ye public asset yes your father is a public asset or your mind dia a mind nyina Charles Kodwofosu abebo nnwom ama obi ankokosha no ho konfo wanhye ama obi anko ogya ne yire wanjai no obi anko ogya ne kunu wanjai no obi anko ofa ne boy achi ofa ne ga achi a wotie de lumba nwom hu so odom odu de lumba ye nipa bi a Ghana ye dono situation bia o de bonwom hey Ghana situation unye sika abenya lumba nwom de asa owre ho abenya lumba nwom woni di a ubenya oyire fa wachi ubenya ukunu fa wachi ubenya wa ankasa so prodo a ubenya lumba nwom e de akekere wo were ba bia wo bia eti na me fa akonya we so de akasa akere mo se emay that the lumba is a public figure
and na some de o se nyina ye ka bi because ne ho hia ye empo anka ye president be ma na ye your friend say barrier and ke be man state barrier because of ensensema ekoso no enti da no afre na mbe release statement enkomo bi koso ana because e dey nim say maame sewa akosua sewa e wo se wonya justice adan mbe gina ha be ka say ke be ya menua ba odobroni omo nhwe no munsiesie asem no na ha no sobuo ni nyina nko emra nyina ye de bobusua pani to park me de bobusua pani to park me mfa mbo ma me akosua sewa me mfa mbo odobroni me say abusua pani to park na kreti eye sa chaos we nyina amacha skodwofo su ne na busua na eye sa no na ko nafo no aha atu ahini esi ahini fo ma ba awafo ma me mpanyimfo abasiriwafo no me de beto monim say I almost release statement. Almost true busu penny kofi busu ade so ampa eye no kretro do. Na ye nam one man ye say e kwonafo bi omo santase e na press fo ne bi akoyo mu interview che say busu penny tupak obi aso ontu no obi aso ontu no obi antimi ntu no me pa che wo momo no mo ye hwan e kwona no mo firi hefa ye de ye nim wo mo ye mampanyimfo no ne bai se wo matu na maami nsam kura no okeka wo media no so se ne ba ne amesa e na amasa so ba ne lum che se omo contradict wo mo ho saa eti na ye kai asisu biem se baby a mo beti no baby asa busuapanyi kofi usu yentu no eye fake news pakoso ko na abusuafo no wo matena se aya amamre ne amane aya nhihye e de niema esefata de needful bia no wo mo ye de atu abusuapanyi tupak na mibusa abusuapanyi tupak ase yete ne nkanche abusuapanyi tupak enye se abusuapanyi ma minim se Ghana ha no abusuapanyi etimi nya piaro abusuapanyi nya ne kasa mafo abusuapanyi tupak ahantan no foforo dodo em se ye bie sika bi so kakra kire obi bie bibi so kire wana ene na waye kokoti sa no se wo se tumi ewo baby etumi wo busuapanyi tupak ye se na pra nyina buaye mmere eti omo na media no so ena obi antimi ntu no ena ebi mu tablo che no mo to ayampia no mo se busuapanyi tupak wo me aye ododum wo ye social media abusuapanyi no wagya abusua na wo do wo ma no ye frokra wo ma ye tu abusuapanyi tupak ekwo na pakoso abusuafo no wo matu ade so ye tu afa de ye tu ni wie ye se obi de abusuapanyi piaro na obi ase ye tu abusuapanyi na mo dada mo saa adanko dada adwe na mo dada ye na baby ensam ne boboba no em se eye pe abusuapanyi tupak kasa ba ko no de na na di otumfo se ditu na pia ye bodi ni aboyemu ase papa yi baby obegina bia no obo papa yi di baby obegina bia no obo asante hini ni di papa ne nya wo dai o pa asam de abehye papa na wa wonim say ye te ye krom Ghana ha no osun yonko a otan kamia ko yese bi dua papa yi dada ebi mo na papa yi na okasa ba ko a wo no wa busu apani akonwa no ekwa hefa no obekasa ni so tokoko so na betu ese asam ne pimpiri ye bobo ye ko na busu apani tupak ye betu fu na wantie ye de begina ha begin kachiro za papa ade a wo ye ne mfa nka bo mu mbra busua no enti hweyie emma ye nye social media na ye wo release a press conference wa ha na wo kasa wa ha na media we so kasa ne de camera beto so na wo ye kokoti na wo kasa ene abusapani tupak wo mo mu di wo che mo ka bi nyina ama wo na ne mo we obi ehu se baby ade ni ekeka kono ayehu because there are so many evidences are popping up out about bunting ensem bebre se wo no wo ye busuapanyi fine wo ye busuapanyi de emra no ma ho kwan na se busuam kwa sante amamani amane che se odi hyewu a wo na wo so wo hwe ne ye bibia na mmom no onko wontimi yusu right se me sie me de hye sei wontimi yusu right se wo man na busuafo including ni nua ba mompo enhu de lumba dead body no kura bi koso wo baabi entro bi lumba owu ye no ebi obi sie de kura busuapanyi wonya we ena mokodro akua ba de beto ho ma ya na anasa na de lumba osi ebegina nsem won ma na ye kasa is alleged fine is alleged but afraid the clear evidences no epiepie clear epiepie na mibusa se press statement e ba bonten nkomo bi susu kokokoso baabi ana eye menua ba odobroni ene na busuafo omo no ma me akosua se wa mu ye meeting bi omo pese nkambo bi ba omo pese unity bi ba because the keka kono ensema start pie na wa wonim se wo interest wo ma honwom
aye bo wudi on say won ka ho no tempo na mi kan be kan na that last week no release the statement na yi ho firim na de ebobo band especially you politicians na mo hu nsam wo mu no munnim team side chick ni team legal wife for na ni bra na mudi ago na be affect mo political career maso ye be ye hwe okrom ha no mu vote no ene mo be ko ho so da mo ko parliament no ene lumba nsensem we e ma parliament o ensem be si ensem pa e be si papa we suppose to back e say the why emre wa pray bubu wa ba forma na ana de be court e say ye no so twu mu tan on the 28 ba so ai ye nya nte ye say mo so ma prepare mo ayi am de court na sa da na mo ko no court no wonya dwuma e holiday the court is not going to work court nya dwuma busia nti injunction e say mo be na day mo de betu fie mo be chichiare ana mo be ye day mo twu mu tan ene betene ye pe on the 28th of March the celebration of Charles Kojo Fosu that the Lumba no ni nua ba ma me brempoma wo mu eye ye han right source ne de brew enye de omugu ba bi ka social media so kan ha me see ya ye die mu adum TV ha ya ne de bremu the celebration of that Lumba 28 no ba so na eniji seme wo mu ni se o mo twantoma entoma pa fe wo ma twantoma pa efe enti Ghana for yesese mo be kwa kotonto wo a pese o tontoma ni bibia no wo betimi akọ na wakọ akutobi na celebration of life no utwumu ene betene ye pe baso life entuma na bedwa so enti wo apese obekọ Charles Kojo Fosu celebration ni bi no wo betumi akwa akọje wo de na entuma ni mu no say na omachro ewom uhudo nti nyame enhirao Charles Kojo Fosu ni nua ba brempoma na busua a wo supported the celebration of life no wo mu se cha sei uhudo nti nyame onhirao nyame ma wo baby papa enna sei ni achrochro won to na ntoma no de anuafo etiefo ne ahwefo adofo ntoma na efe yi ankasa ye de yi kan asema na me busa se busa pani to park obekọ celebration of life ni bia na mama ni konkonsa bi wa ha odobroni obekọ bia na minim obekọ bi odobroni ne mma fefe no ombekọ bia na celebration of life me de konkonsa na media omo be team league afọ mbeje o ma na se emonyi o mo team side check monko ubekọ bia na monko we de ne ntokwa celebration of life there and Independence Square I hope say ho na ye no ye de ho so amomo fe enti obi obegina so aka say oh ya mfa ho amomo na ga Manchester sei na sei ne ye ni nyina obi aboa omo be ye omo de moye moyie osuapani to park bra na bebu akonta ye upia ro kra ba bontia bekasa ye se mo ama yie no na wo bebu akonta che wa mo so mo bu akonta no santase santase ho no mubu akonta enti se ya yeto busapani to park no bekọ court ame hu am se PNC law se de 11 something ho no em se busapani case bi hye ho no ma se busapani ne yakọ pa akoso ho na yakọ ye omutu no mi interview o na hwe interview no ma behu omu nua ba akọ ka se omu ye nipa tre kra no mo kan ye ma mienu be ma ba akọ ne kan se busapani busuansa ase bi wakọ ton edi we nya allege wo interview ni mu omo na ka na busuafo omo so wakoton busuan japade enti ho no kra no wo case wo ho no a omo de ne be kokoto omo be je busuan na japade no afiri ni ho no abusuapani to park okay abusuapani to park wo mu se abusuan japade bi a eya asase wakoton adi enti no wo mo e de ne be fa mra kwan ne so abusuapani to park abusuapani Kofi Usu Victor Kofi Usu abusuapani Victor Kofi Usu me ba ha ya na me betu funam se daddy me do me papa no abusuan de wo abusuapani nka wo kan fa na de abom na ye gwan na nka masisi nkonya na nka ye fefe na de em se ko di sika ni bre so bi why sika ma wo because ye tie de nti ameka sansa me wo point atiefo de nti ameka se abusuapani Kofi Usu so ko di sika o se de yo edi kan lumba wu yo ba bonto so oni lumba yiri bia de oni ma ye ma ame akosia se wa ni honoma mu no okonkran ba ya no se da bi na adua sesan sei enti abusuan ho na ya emfa nkoye ho ni ehu se ni wa wunim Ghana wa wunim se sika wo ho nipa ni bre sika nkasa yekobie bibi especially ya ye ni bi obi kobie bibi su che ona nyanya me pa na be ma ne kura da dia wo bagi sika na dakata eye ne kore so na ye kontompu
Enti abusuapanyi Tupac ye Tusac. E say ex abusuapanyi Tusac ye tu ade so. Ye be tu fo ha wantie. Ye be kan sem bebre se opanyi nye sa. Panyi sebi ye se panyi trafie ne nkolare nankan ye bu nankanwefo a wo sa panyi no wo ka ho bi. Abusuapanyi Tupac Daddy Lumba ne funu no ewe uhu bi wo de wani hui na hini ekosie no wo betwa ye ntora na se Lumba yesie no wa na asa beka se Daddy Lumba wa ye real Chaskodwofo so real no ye no o kan wo mu se owu a ye mfa lazy nkata nanim na statement abeto abonten a ye nyina ye nim dada se statement ba ye che se opanyi Chaskodwofo so e fe Daddy Lumba wa anya real Lumba anya real enso busuapanyi begina ha betwa Ghana frontro e ka kire se Daddy Lumba ye real mu begina ha betwa ntro kire ye se Chaskodwofo so ye real ama aba bonten clear menu mienu nyina ya we ye nim se Daddy Lumba wa anya real ye nyina ye nim se Daddy Lumba wa anya real ye ya we se Chaskodwofo so wa anya real bia ni one man Daddy Lumba wo ye wa anya real Etina se eye tro ne adada na mode dada ye entro na mu betwa ye eti mo amun sensam na makeka de contradict mo ho contradictions sa na mo ya na nkofo keka bo mo na asam na ye pa na busuapanyi se ye nya wonum asam ye di gina so na beginning no me se Daddy Lumba busuafo ye o mo emre edie na ekoso yi so obi ewu ni nua ba krantimi ahu no ama mehu ni nua anim na busuapanyi wantimi antena se na wo pepere wo so obeye yi pepere wo sa na pepere wo de akwan abusua obitimi ye friend say much be 3-4 years enkosi Lumba owuda be esi say where kwa ne problem aba na won hwe mfo pepepe ye nto pepepe ye ansa na ba ye na amaye Lumba obi ne ku no obi ye ni bibi anase de because ye nya ntie se Lumba ye sie no ne fie ne wo East Legon no Daddy Lumba wuye no ho ne ekosie no omu sie ne tampe ye busuapanyi esa busuapanyi ye busawo ex abusuapanyi ye busaw ho asem enti no abusua ye se nyobi ne kumantwi bosi akona de ne ti eje akire ma abusuapanyi wa anu akopɛ wo nsem ama wo na se de nsem no si popi a nkanta wa kantam nyina gu eye wo hene so a ekopie mu manhia papa ya mfa entam na amoso no ekopie mu wo eye manhia hemfie ho no ma eho na wo behu se yes ye bebusa wo nsem ano wo beyiyi nsem ano ewo ho ex abusuapanyi wanya de ye begina ha tuwufo wantie ye ba ha begina tuwufo wantie hwe wantie de ka kire wo ni nyina wantie abusuapanyi wantie wamfa wa wo ye wakaka bensam ne wo kokokoti sem na wo de gina so na wo de bu wa watem na wo de ye de opɛ ne wo matu afiri ade so no ene wo matu ade wafiri ade so no nti se wonya busuapanyi biem 28th of March ya the celebration of Daddy Lumba no ba so live nti no wo ntoma na badwa so ankofo stars ahya ase wo mu etobie nti no me se asam ne de se mimi hu ne se ye nanam anhwe nto mo na nsi asem we so asem ne ntwa se maame na nya justice a asem we ntwa eti wo a wo se ya warew no release marriage certificate na wo de aba na ye fe ne ehu sampa Daddy Lumba na irim yemiedu na irim yemiensanan wa wo bibia ne manyina na mbebegina ha meka me se nkwala ne de japade mo ye de o mo chefa wo na emomu ne eyire de ne na ye issue enti mum ye hwe niema bi yie mo amunim se mo hya ase mo di nsem hunu tia mo de pese mo makontompo ye no kore no mo hwe yie na temu wo ho maye Chaskodwofo so Daddy Lumba Daddy Lumba ye be bono sobo kakra wono so wanya de se wonim situation se de tie na wa anya real wa anya recording bi mpo ana se video bi mpo am yehu se wu a wa de we se nipa smesi na mfa wa de we se ewo wo ma we wa de we se ewo ha oti ase enti abusuapanyi Tusac ye se ye tu wonya abusuapanyi biem pa akoso ko na abusua no onka ho biem wo mu atu ade so enti me de fa dum TV so ama na ba wo ho wona ase se ye tu enti na chese de wo mu no
na statement ebe ba bonten no press na say na court na mfan kosi na say no wo mo namu ebo mo niam ba ye bo ne tofa ye bo ne tofa ye bo ne tofa ntebusu panyi tupa kai ga ahemfie ho no so no em say wo ho enra nsem no motena so kakra mo mo bobo ho na ye gusu adi akire de beba betofom ye de befa dum tv so de abremo enti na chese ne wada ama de etwa guo no ntebusu panyi tusak na ne ho akire no ye oye blogger ono oda ne ho se blogger o se oye ayu Charles Kojofosu junior otonwumu no aye star eno mema na battery so eno fa ha interview na busapanyi ekobe week last week no munya ya nhada ntenenka yentenenka sa biem wadwojo ye bubu na pre abusuan na bubu na pre ana ena mudi kontompo ne ndabraba san oda so ye busuapanyi ena busuapanyi opiaro menni sa papa no papa na obekasa so ye piaro no kwanti na wani nwuye wo ye papa panyi eti wani nwu asemaja agenti wani enwu asempo ema munya rehosam sa den na nipa tiri mu den sa unim no kura ne pa na ma boapa ya kata so enkomo bi ikoso na me de me ni odobroni a enka ma hyase de adwatoa epema me no kura mpo enchen abata ena na me begina me kama me no ode japade ye dey una wo manu susa obi ni kuna bre in the 80s to 90s ena by mistake maami we die no beyew maami we betimi aka se obetu afrifie na wo islegon honimu anaso obegilum bejepade nyina wunya bi ontimi nye saade no ontimi nye eti se mo se mo pemrade a ena emra ne bedi ena nsemu piepe ba mempese me kan nsem bi na ebrepam no ye beba begina abecheche ni nyina mu nyina maso ate ye mpese ye be kan nsem bi ye be kan nsem bi na lumba wuo no emu nsem a epiepie no ye nyina iti kromu a wo de ye behu so oto ne kon na wuye anase die ne kun da de lumba ebeba I have say voice note bia me ya na me no media no so metetete nsem bia me nhya da nye ye kɔ fie ye kɔ mu na ase ne akɔdi information abegina ha ka akere wo ye kɔ mu na ase ne akɔdi information afiri wo mabusuafo na ho ne ye de abegina ha se ye je underground investigation ansa ne abegina ha kasa enti de ebeba abegina ha ye beka bia ne kontomposam ne yetwa no kure pepepe ye ne ye de bremu enti abusuapanyi no na asam ne betwa menhia abusuapanyi abusuapanyi Kofi Wusu ebe komanhia se wutimi kantamku egu obesu se wonya ni mogya no ewo no bekwa kokyirem adekudie ntia onye omogya because ntam kese ne yesi yenka ne kwa yenka ntam kese no eye otumfo ntam kese no yenka ne kwa yenka ntam ne kwa yenka ntam kese no kwa entu beba be kyirem de ntia onye ode hye na wuwie a wakyire de ntia onye omogya no wudi bema awe undi bem so a ene na ene wada ama de ekona na eko de ekona ena eko enti ni yebegina ase ni ye kasa eya anyi yehu bi na teye meme no menua ba odobroni no nanka mepese ode oyedi nanka mani tie die obi beka mani ntie afutuhunu ne afutubone nanka wakɔbɛn maame ne bɔkɔ nanka mo de pepepe ya to pepepe ye nanka peace aba nanka asomdue etu atwa kyese wo ganfo no kyese omo so lumba omo hu se yesie ne fie ho and it's clear so wo ma hu se yesie de lumba wo fie ho no omo sie no ho ntu wo mu nkotu amamra ne amane ben wo mu yeye mpo eho asase no omamamre no enkyere sase wutumi besie obi se nipa no kra ye obusuani ana se wo ye gani mpo no owu ne besie ne fie a omo kwan mfie no ma ye amamre ne amane ama ahemfie mpanyimfo ama kwan ansa na watime sie wo de hye no wo masase ne so eno omo di bem especially lumba a public figure asama ba obi eka bi to ono so be fa ho e de aye de ono so no de aye allocate na mamre ne na mane a showcase ame hu se enye obi akeke anase owu a obetime sie no ne fie awo without amamre ne amane kwan so untimi sie obi without amamre ne amane kwan so empokura ne ye fie se wuwu wa papa na amame no pese o sie no fie kura kwa infie no koste na nanom no ma beye bibi ansa na watim de mum na hyefom because omo keka se e wo consequence a etim de bra asase no ene abusua no na abusua panyi watimi ateki sa stance we nyina na obi anim na oteki stance na oye ne ope
na watimi asie tima sie lumba se de sebi obi a wa mobra obi so obebo bra beto no nwom enya ni sika ewo ni bibibidi na watimi asie papa yi se abusua pani ye kofie o abusuafo ne ka se 20 years no ne lumba yaka abusua pani tu sak 20 years no ne lumba yaka no ka se lumba ofa ba ko ho no kan mu de mu hwa interviews na ya yeguo mu bete 20 almost about 3 years na abusua fie kura won si fie hoda obi wo so monkopa abusua na maye yi na lumba de ewu ye de a abusua dofunu abusua pa de pa saa ne dia tagi akamfo ne asantefo ena saa wu na uni ska dia yemfiu wu ska dia ebi nie enti we ye clear evidence a kire ye sakode ne bon nnum bi sese sika no botoma utiti se dwentie ne kure eti nka lumba nya obi oye nipa kese no owu ye nka busua panyi se na abaye abere nipa wu wo ofie mo makopɛ sika be ye o mo yie unsi ho ye kan ye so utubofo e ma ne kwa yie utubofo na okwa yie na wo a busua fie ekwo abusua fie ho no untu na nsi wo nkohwe wa de hye na wiye wasasole abeka kire omo hene se onye mi mogya onya ade ase onye mi mogya nti wakanta magun so hene o yare da ho busua panyi utiri moden ye sia santia mamre mu mpo no obi yare a ye nkanta mu ngunu so na nka mpese o hene a o yare na wakanta mente se na de gu papa ne so ohina wo yare na wakantam na wo de agu no so abusua panyi tusak wakantam de agu wo hene so ede na wo je papa sese na waye lem no ese wontibi nya hwe ya tu wo ye bibia enye yie ede kra ni abusua panyi ede no na social media emabunu a ye betena se ni adwene kwan ya politicians de o mine nam so na yetimi aye niema ama ye de amamre ne amane ne nhihye ye gu kwa mu se da bi se amu yeti o mine mu nyai mu mie schools mu mie nyuma mu create employment ma yensu nya binye na da bi nam social media na sabi ensem hunu nkwan ne die ya tuno period ya tuno Minya bema Joseph Josephine okay Josephine okay osi ye tun titi o mo tuno enti o mo na media no so wontimi tuno na sei na mfa kosi ene yentimi ntobusua panyi na hwan na se ye tuno ene yentuno no ekwo na abusua panyi a first ne efa na abusua panyi kofi wusu abusua panyi no se ye tuno tusak wo mo tunade so onye abusua panyi biem ekwo na fo na tuno enti the celebration no baso gidi celebration no baso na eye abusua panyi no so no yakosama no ewo so okoyi ne ho ano ensem ahemfie obekọ wo lo se ho anwan honom ne won kran obekọ koyi ne ho ano abusuafo no so omu se ahia no ma ne beyi nsem bia no nsase bi ho nsem ne ade omu hia no ma ne beyi ano ye de abusua panyi no ye abusua panyi no ye so ye abusua panyi a eniema bi abusua je pade ne ade bi oba bebu ho akonta enti obesa kwa abusuafo no omo ankọ a omu de ye de bekọ serve no de interpol akọche no ma na koyi ne ho ano also koyi ne ho ano because now you abusua panyi ne etu ti also oba ne ensemfo bi abusua no peso mbusa no ombusa no yi ano ansa na wo free so wo kwa because asem wo yi asem a nyina yemfantu ye hofo abusua panyi de ekoro awe ekura chie nyina betimi abam odi agroko betimi adem ti nyame animu afofie na mesi bempoma no ma me no we slow na omo ye omo niam underground na omo ye omo niam enti omo ye abusua panyi dodom no na abusua panyi na yi PR no ese wontimi nkasa ese wayi kasamafo ese sto mo anenu no omo ho ye boa dombia no nyina hu se bi twagu social media no so ye boa dombia no sai mana se yetu no oda so ye abusua panyi obie no no betimi yetu ye ntu no abusua no ti no so ba bi ehye na nkasa ho na ye kogina ya yetu na ye kofo abi life de bre mo nyina mu se yetu no enti de na mo dada mo ho no de ne dada no mo dada ho a kire wan mo dada hwan mo na mo dada mo anim guase na mo je anim guase mwana mugu mu honi ase papa ekura babonto wono waye di se na pre nyina se be ma adwojo se bi obe ma hwo anyina anwa waye quiet because of one sam yi ano papa ne me mobo ye betu ne fo ha wantie
afutuo ye tu no fa abusua panyie abusua panyie de wo ye ne nye abusua panyie ufra abusua mu wo abusua e wo so ne abusua na transe wo so ne abusua na ye nema ni nyina wuntie na wa na wo social media abusua panyie na onam na okita iPhone 17 Pro Max na watch mula ibi bow na wa ye di na wa kunkun na wa hyeche na wa hye fugu white obi a wo ayie mu a wo fa se awuo hye white say wo fa se so de lumba wu wa hye house white akotena parliament house na da iPhone 15 Pro Max atawa so esu ye hu bi tema ye abusua panyie no ye hu bi se na eye techno sa techno ede no ebi na wo wasum na ye nkomla na yenua iPhone 17 Pro Max yen ka se wuntimi nto obetimi atoba me ka se busua panyi wonkoto iPhone 17 Pro Max fa nye hwe funyi kura wunnim mu ye bomma obie ma ka che se ko settings kura na ko he battery health kura busua panyi wunhu iPhone ekita na de talo waso eya kaka bese che ya odehye awu a wasi ne tantantan ya wo ni nua maamo ene abusua ni di ya no wo de iPhone 17 wo de yiye hi ento wada na se de waye papa no ene ne yere ene nsem no se de waye papa ne bia no ene ne ma ene ade no wo mama ne bi yo se de nso ye ne sa na awia beye oba enso obi di bi bedi no ama wo hu se ede anase eya obi bi bedi oba ama ye hu se ede anase eya me wishi se de mo ye tia ma me akosua sewa ensem ene ade ajapade enti se mo pese mo chinchin maame no anase chinchin am ka so dobro ni yaware na mo prove evidence che se oba na yaware no because that the lumba ne yere ware way back 20 something as say who pictures kura ye hu na nya ware 2010 ene entimi nya hu pictures on social media no so anase entimi ma abontim ye hu ye adai ena mu twa ntro on se hon kontompo ne yade bia utwa ntro saa afi no wapem na afi wa wo ka no kura na wa wuyi hu na wa no kure ena wo ka abusua panya gina mia kasa akeka nsem saa ena twitwa abesia we abusua panyi na nya na ogina ha wo ka say no wasa abeka say eti ebusa ne say timer lumba wuye na oka say onim ne yiribia na okonkana ba ye na adwen besesan ye no me pese busua panyi say nkofo bi nim hu bi omo nsa hya say omo nim lumba wuo ne hu bi lumba wuye no ye no krese ye de ne ko hya afiji ye no krese ye autopsy bi because ne ba Kelvin no omo nyina ka kire omo maame de first omo sewa be mpoma ne so papa no wo ma hu no ne ye mo be san keke say omo nsan na omo ayom papa autopsy no because ankola omo tia brochire de omo nim amamra ne amane omo nim saa ne omo no they don't know anything omo nim ena mututu nsem gu omo asumo se die yo saa ankola no so ye ndada omo ma ne nye yie momo no ye omo pe no kore because whole system no different from ye de nti abusua panyi na chese nye obi ne kumantwi eye bosi akon ena edeniti age akyerema na mekai ubiem se eye maame akosua se wa maame bempoma we kwade maame nyi maame akosua se wa mfim maame bempoma se obeyeda de lumba omo be di ne celebration of life omo be ye eye kama abayi celebrate no se ampa we legend oba ye no so no obeye pia magana nto muso be ya ade e de ati nanim se de na yiye ne koye a omo amma bi no nti wo mo so no e de celebration of life no e be hihye so de magana fo na chese bibia adadi nti no omo twantoma ntoma ne de efe yie pa omo se kwadwudi nti udo nti yankopon onhia ntoma ne de efe yie a ye hwe ni mu se 28th of a year March no nkofo be hye omo de adadan omo ho e de akọ celebration of life no asi ebi enti ahwefo ne atiefo ne adofo no ye betwa ye ho aba ohu enti no ye betwa ye ho na yaba ye ko gada information a eye clear a enye chebisebi de ye be frefre ni bia ntro bia ne ade ye ko mo ho ne yakotwa ne de atoso no ahwe bi clear unum se Dum TV de ya ye die mu enti ade ye ntro de ye mfa metoa se de asem ne tie no pepe ne beka no yenko in favor of anybody because ye adwuma magana fo ye adwuma magana fo ye nya adwuma mo bia enti ye beda mo se yie se de bia odo muni ho aye ni ho ye domo pa Dum TV ye domo ankasa ye kasa ye ndomo ane ye boa because se muni ho a ye nso ye ni ho no mu bi muni ho a ye ni ho ye ka kire mo se YouTube no mon share my ye mon subscribe
mon like na mo fa mo comment ne mra na yenkenkan ma mo na Adum TV de unim se ya ye die mu ye wo YouTube ye wo TikTok ye wo Facebook ye wo Instagram ye wo X bebia ye wo honom eti follow ye na like ye video no e fa ma ye subscribe ma me titu YouTube ye besre ni die mu me de me sa to me sayem subscribe wo ye channel no so ye de bibi beto ma na sa pop ama wanya bi ahwe na chese ye nyina aye kama na ya timi afa ye ntoma papa efra enti aha ena medemu ebesi yes aha ena medemu besi obi say YF oh minya ba na minya be ma udidi matem well it's your own Josephine eso the laughing emoji with love e de atoso e de amaye kama Josephine na say ye tu no period yes ye tu no ai ye tu obusua panyin no enti na kire say de ewo mu eno no celebration of life na eba so e say obusua panyin tu park oda amane mu unima me catch ye be friend mmea amana ko yiyi ne ho ano ye bebusa ne nsem na me baabi ebe ye me de ye me nika be ye ma nwa ho apa ye menhia ahemfie ye de obekọ titu de nti obekọ titu kese ye ntam kese na okambu ba koso hene no a wo se ka se obi antimi ntu no age se eye asante hene no nko a ene ebetumi etu no aha mpanyimfo agrepo wo masom so wo hwe media no so a nsem pope wo so wo masom ahu se baabi akwa ne keka kọ ne hotro kakra no de ewuradi kakra no de ewuradi nko a wo ye hwan wo matu na afi no ho abusuampanyi 7 sayede ma no enye 7 ketwa enti no Adum TV ya ye die mu aha ene brema kwan eme de dwumadi ni nyina ba na wieye ohima young me na me de life ebrem enti nyame ya adom a ye twa ye ho wo be se share Adum TV so yakra mo